Nioti kuru krawe banguma so tumfo se tutu abebio adawro menti ne ete baabie ye frɛ na menabo asase ya bodensie okofuru okofi jamfi kumani agimfra abra jamfu abakumani kofi jamfi apepetuo mu domina se aduane ni ba ne ye frɛ no kantankra ye odi abensem kani akwabentia oboda boni tirimu ajeje obidie mu ohima pebi ne ye usua ekuya mwako aba ye usua kwaku usuba ye usua ne ebeko kumase brema ho na aduana bafre amamra yin na na kwaku dua kanchire ni ba abasakremu na na kaya kumwase dodo na masante de mufua ye na obio ye nsiobio amamra kron Canada ebusia panyin na na minka kwaten ne na tena nkonya kontre ni akwam benkum ne nifa a champion jase sama ne adonten enkoso mawere aye ni efrefremo wisi yo say Mane neba o okofuru ajamfi neba na munyini yo say Mane neba o okofuru ajamfi neba na munyini yo say yo say Mane neba o torota santene neba no na munyini yo say Mane neba o torota santene neba na munyini yo say Mane neba o ana usua nebe ya na munyini yo say Mane neba o ana usua neba na munyini yo say Mane neba o trota zatema neba na munyini yo say Mane neba o trota zatema neba na munyini yo say Mane neba o nana minka kwate neba na munyini yo say Mane neba o nana minka kwate neba na munyini yo say Mane neba o nana dunia ko neba na munyini yo say Mane neba o nana dunia ko neba na munyini yo say Mane neba o ajeni mbwatene nebe na munyini yo say Mane neba o ajeni mbwatene neba na munyini yo say Mane neba o omuna samwa nebe na munyini yo say Mane neba o omuna samwa neba na munyini yo say Mane neba o najwada kwa neba na munyini yo say mami yo Mane neba o najwada kwa neba na munyini yo say
kakari mensa nebe na munyini yose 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 mani neba kakari mensa neba na munyini yose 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 mani neba uswadio mi nebe na munyini yose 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 mani neba uswadio mi neba na munyini yose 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 mani neba anabuache bosompem nebe na munyini yose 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 mani neba anabuache bosompem neba na munyini yose yewa kumchechire kunichire kwa mponde uromo anawa kumchechire kunichire kwa mponde uronkasa nanaje mfiri frabayo sani abai jambibi oshe udare frabai sani abai sorio wakumchechire kunichire kwa mponde uromo anawa kumchechire kunichire kwa mponde uronkasa nanaje mfiri frabayo sani abai jambibi oshe udare frabai sani abai sorio wakumchechire kunichire kwa mponde uromo anawa kumchechire kunichire kwa mponde uronkasa nanaje maire frabayo sani abai jambibi oshe udare frabai sani abai sorio wakumchechire kunichire kwa mponde uromo anawa kumchechire kunichire kwa mponde uronkasa nanaje maire frabayo sani abai jambibi oshe udare frabai sani abai sorio wakumchechire kunichire kwa mponde uromo anawa kumchechire kunichire kwa mponde uronkasa anafo ware frabayo sani abai jambibi oshe udare frabai sani abai sorio wakumchechire kunichire kwa mponde uromo anawa kumchechire kunichire kwa mponde uronkasa anafo ware frabayo sani abai jambibi oshe udare frabai sani abai sorio wakumchechire kunichire kwa mponde uromo anawa kumchechire kunichire kwa mponde uronkasa anaje maire frabayo sani abai jambibi oshe udare frabai sani abai sorio wakumchechire kunichire kwa mponde uromo anawa kumchechire kunichire kwa mponde uronkasa anaje maire frabayo sani abai jambibi oshe udare frabai sani abai sorio wakumchechire kunichire kwa mponde uro anawa kumchechire kunichire kwa mponde uronkasa anapo akware frabayo sani abai jambibi oshe udare frabai sani abai sorio wakumchechire kunichire kwa mponde uromo anawa kumchechire kunichire kwa mponde uronkasa anapo akware frabayo sani abai jambibi oshe udare frabai sani abai sorio wakumchechire kunichire kwa mponde uro anawa kumchechire kunichire kwa mponde uronkasa anabe mare frabayo sani abai jambibi oshe udare frabai sani abai sorio wakumchechire kunichire kwa mponde uromo anawa kumchechire kunichire kwa mponde uronkasa anabe mare frabayo sani abai jambibi oshe udare frabai sani abai sorio yewa kumchechire kunichire kwa mponde ure anawa kumchechire kunichire kwa mponde uronkasa anakwa kudiale frabayo sani abai jambibi oshe udare frabai sani abai sorio wakumchechire kunichire kwa mponde uromo anawa kumchechire kunichire kwa mponde uronkasa anakwa kudiale frabayo sani abai jambibi oshe udare frabai sani abai sorio yeah yo hey yo hey yo nana ye friend cheka ni siga yeah yeah hey yo hey yo hey yo nana ye friend gasare siga Oson letiana ba mo fo letiana wan be kumbie ku adini oni matra ne ku ni makon aye fredi dombu ipa be wudi are wa bo ye fredi dombu ojan be wudi kwampa be fie ye fredi gasare wayine ba ko ekudua no no wodi akono sa kan kire ni be aye wodi akono aye wodi akono sa tuja pa kwasi ba wodi akono so pami dombu efie saponie a wodi akono so sai beye aye wodi akono efie saponie wodi akono sa tuja pa kwasi ba wodi akono so pami dombu nana kwa ku saponie wodi akono so sai beye aye wodi akono
akundo sa uchecha pa kwa si kwa shaba odi akundo sa o ami dombo na nebu abasa no be kwa kotoduma no sai be aye be kwa kotoduma no aye be kwa kotoduma no uchecha pa kwa si kwa shaba be kwa kotoduma no ami dombo na bre gwe enkwa bu no sai be aye enkwa o aye enkwa bu no uchecha pa kwa si kwa shaba enkwa bu no ami dombo na kwe bokuye wodi akuno so sai be aye wodi akuno so uchecha pa kwa si kwa shaba wodi akuno so ami dombo na fie saponye wodi akuno so mi die ye aye wodi akuno so uchecha pa kwa si kwa shaba wodi akuno so ami dombo ye na mese wanu no wodi akuno so America hime aye wodi akuno chama be ye wodi akuno so uchecha pa kwa si kwa shaba wodi akuno so ami dombo na dum ye buwe obe kwa kotoduma no sai ni be aye obe kwa kotoduma no kwa kotoduma no uchecha pa kwa si kwa shaba obe kwa kotoduma no ami dombo na him krano no wodi akuno so be ma be ye aye wodi akuno oyina him krano wodi akuno so uchecha pa kwa si kwa shaba wodi akuno so ami dombo obokuno kenchire no wodi akuno so na kwa kudie aye wodi akuno kenchire wodi akuno so uchecha pa kwa si kwa shaba wodi akuno so ami dombo aye jump me yedi ani jeke si jina manfo mumu yejo aye jump me yedi ani jeke si jina manfo mumu yejo ye jump me yedi ahote ke si jina manfo mumu yejo aye jump me yedi ahote ke si jina manfo mumu yejo aye jump me yedi ani jeke si jina manfo mumu yejo aye jump me yedi ani jeke si jina manfo mumu yejo aye jump me yedi ahote ke si jina manfo mumu yejo aye jump me yedi ahote ke si jina manfo mumu yejo aye ana wine boniti adubre ye ana wine boniti adubre awoba o amamra ine kugodu fore ba wonu oyadie ye ana kwa kudia no na ne boniti adubre aye na wine boniti adubre aye na wine boniti adubre awoba o amamra ine yadie ye ba wonu oyadie ye ana kwa kudia no na ne boniti adubre aye na wine boniti
Hey,
Ayana hemponwa kupika manameba ayano mtu watu wasona mtu senye dunia majina jina concept Aya Connecticut Isabara Mumamaye Aya Asante Point na Owa Connecticut Aya na Kodi NFG Kam Aya na Kodi NFG Kam Wani Asante Mai Owa Hina Owa Connecticut Nanadi na Home Na Kwezi Hima Ayah Connecticut, Omo Hima, Ayah Nabia Buatma Adeji, Chichi Brestie. Ayah Connecticut for the Pacho Mutwasumai. Ayah Chicago. Ayah Chicago, Guinea. Ayah Nana Ate Bafo. Wadene Hima Nana Afia Drua. Wama Druha, Wama Nimuntrimayan. Ayah Chicago buat ya siapa? Apa yang mau menyusul ayah Wusta? Ayah Wusta, ayah satu poin na oh. Ayah Mustafa Naduha Ayah Nana Robert Asutia Ayah Nana Robert Asutia Wani Musta Asante kwa hina oho Wanu Naduha Nono Nana Nedo Wama Duha Ayah Nana Robert Asutia Ya nasi semua
Na imo wolu ya da sese wakana na hona de namba. Oba yeso no. Wahani soma ye. Watunaba kadumedie mo. Wanene dom. Yada masisa baba.
ɛkyerɛ hɔ nyinaa wɔ pepa no hyɛ wɔ sɛsɛ yɛadu soɔ no ɛyɛ aburi
Chicago. Chicago. Abraham ni ampo New York. Ọ̀nà ni hema PSA. Dr. So ẹsẹ̀ wò tẹ́tẹ́. Kali juga satu hari, mana yang mana? Anda beri aku nombor, mana yang mana? President, na pogo na me aboa na enyem Los Angeles ohema Montreal, Canada. Olha aí, irmã. Eu disse é para você aí essa Canada. Pode bom.
Peter, it was one. One Peter. Was why you yes, it was one. Toronto had here and just someone remember my council of elders. Over that Toronto prayer was not a banana number one. As at the boy in that time, at the boy in that and now we are both something. Nana Pugua as at the boy in that Toronto. Thank you. Nana Yaslamu, what Toronto? Nana, I want higher 2 years after a move. Yaslamu, Mosomura, if it is a change for any other, Mosomura, Mama, Yanya, Action and cry a grumpy as though we are Mama and then one.
Sorry, Mama. Toronto, for Nana.
Fiachi Dadia, a year Masi, a Inja, if I can, or General a year of your penny and a wood of grandpa. A year and another cheap wine. A year of Wodia Chidom Hene. A year Nana Fosu Asi Atosu Ehem. Nana Kwame a year Kumaru Bedomase. Wamu be kumine kanono. A year Nana Grandma Watting. One of the company over quiet. Bamuni over quiet. A year Nana 3 feet. Watch it. One also Achima Bekum Hene. A year Nana Kwame Jelfi. A year Bremai Jasahine. Massive Bremai Jasahine. One Nana Kobu Fodu Ahene, also Baba Bexiana Nanyano. Aya Prasa Republima. Aya Nana Fai Achim Asu Ima Kwan Asu Kwantana Ima Ya Nana Mesa Ono Nana Bechi Ayeno Aye Nana Druwa Aye Breku Toma Mabai Ehima Ona Bechiano Ena Tutu Fuachiame Ono Sudi Aye Nana Japon Aye Ghana Union Your President Aye Mr. Diodu Ohanon Ebianoni Adolfo Mr. Mada Amamene Toda Yaya Na Apostle in Fibabi Na me awie Fibabi na ni nyina ne se ewiase aye wono do boss asidi ma ye eye twie di apon wo se bibi a beye bia no ye fa de din ni kan de ewie so a ye de din asoso ye nya enhira afimu chia de bia me tira ha ye frem na na tira kututu mesa kwaja wodi atuni to kwa pasrada ene amamre mu no ye de beko na sabe Oba kufu awie awie eti bi wo chia bibia wono so be so me pa ayo ba so me pa wono so ya fra na na dom no kware bo wono kwa ni chia mia ni dindi adom intimano friend grace wono so obeba ha na na do pa cho ka mo nya fa duma ni ebu ani adom no kware bo na dom no kware bo be ka me ho Aya ya mamenu panyifobi adruhano aya mame Felicia Boltri onso adruhate Francis adruha Ghana Union for Yadamase na mocha nana no na fe yesese ho na okaya no ebowie se ya tu ya ni osofo a ene obebo mpa ya ni dumadia ko ni mo no eye Reverend Father Kosa osofo ni amen abo
nyame hyira wo nana ɔna wo ma ahoma nka bi apae kakra akyɛ wobɛtumi asɛ ɔgya mo so yɛbɔ akyɛ baba mpae yɛ kakra twede ampɔn a wobɔ ɔsoro ne asase na ɔbɔne wotumi kakra de adom woma nkanka ne ewura ɔsɛ tu na musii no na ebi asoso emu bebree so anwummerɛ yɛde wase sɛ nnɛ wakoa baako wafrɛ no wakɔ mpaninnie wuo bɛsua kyɛ ewura ade sɛ de sɛ badwumadeɛ yi nkɔ pɛpɛɛpɛ m'ani nhyira fam yi nyinaa yɛbi a yɛde ayɛ yie bɛma wo ade sɛ ne sɛ yɛbɛwie no atumi ne anidie akɔdeɛ sɛ no ne nyinaa mu yɛde ayɛ yie bɛma wo ɛno ase sɛ watie mpa yi adwumadie bɛkɔtɔ ɔtea hye wodi anuonyam ɔdɔbaa ne yɛwurade yesu kristo nti ɛne yɛbɔ mpa yi ɛpaakyɛ ɔgye me so amen abusuafo mofa nsɛmbo a ɛfata ɛma yɛne ɛsɔfo nsɛmbo no ɛmsa mbɔ papa mo amani ɔho oyi nkonya a kɛyɛmu fa so wɔ ha no yɛda mo ase sɛdeɛ ɛkaeɛ no yɛsi yɛmfa kansa deɛma no yɛmfa wiase so deɛma no sɛ sɔfo abɔ mpaeɛ a ɛba se ɛyɛ amammerɛ ne amanneɛ na sɛ yɛmfrɛ nananom ama wɔn amfa wɔn mo asusuma mɛta akyiri a na yɛsa akafoma ne anua mu yɛbiribi atumi kɔ so ne sa nti no yɛsuo bɛyi apaeɛ sɛbe Bible ɛba no gye gu yɛn nsa gye gu wura baabi a yɛde yɛpɛ sɛ yɛyɛ wɔn mo abɛka ne yɛnti abie enti ne sa nti mɛfrɛ akyɛme yɛsi akyɛme hene a ɔwɔ ha ɛyɛ nana modwo bi ma tukwa wɔdo na abɛgu ɛnsɛn agye ama yɛn enti sɛsɛ bɛgya akasamu no ɛde ama no anasɛ bɛgyina ne nkyɛn no akasa agu ɛda mase bebree nana no Chairman, Lucas at the time. I am saying the good son. Yes, sir, no. Any day, any woman who young, let my dear lady, and for super mine. I found a heart. Young man, do watching someone and someone there was a son. That's my uncle. And I'm that's your room, that's your hand. From one person, new Musa. You know what coming, let's show us. As I say, I'm putting a one. I tell you, only a room and a pan, with Jaro and then the bread. And Frewa, I saw what's that? You are afraid of Jerry. I someone else can read it. Now, say that I'm about to go. You don't want to say. I said, what are you? See, I'm on the 700 swing and out of one of the
Abusuafo me pa cha munyadi na muntie sa paye. Toto akonya atɔ. Ɛsɛ ko tu fo na kase de na ba. So wa ti na ma o de ni ma doso. Wo tu na na ba me ne. Sa o me me si na na. Na wo yo tu fo ana me si ni e wo ha. Ɛsɛ ya wo toto me sia e ni e ku fa. Na na no wo ni so. Toto ma be ina ma ya no. Mama na yinde essence so. Said I use so my essence man. I usually a work essence. I get work also. Then I know what you say. Mama na yinde e want to say the two together. I got come in my elbow. Yes. I know you good son. The friend of ours. Words
to Canada, Mr. Ralph Ansel Sowa. I would have preferred to address each and every one by his or her title, but I'm sure you understand that it is extremely difficult for me to do so. I say so because of the impressive presence that you show here today. So with the permission of Nana, I will not stand on the protocol. I will speak as I can. Thank you. Leaders and elders of the Asante Man Association of Toronto, Nana and Nana Himano, Amen, Amen. His Majesty Otunfo's representative, Kumasi Panumukini, Nana Uwusu-Bieni, distinguished invited guests, compatriots, ladies and gentlemen, I wish you all a good evening. I bring you warm greetings from His Excellency, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, President of the Republic of Ghana. We gather this evening to witness a moment of profound significance, the swearing in and coronation of the new community leaders. I take this opportunity to express my sincere and heartfelt congratulations to the newly elected Asantefo-Hene and Asantefo-Hema, Nana Akufo-Addo Kofi Umene, and Nana Yaa Owusu-Kyeremeh. I'm deeply honored by the privilege of being part of this remarkable occasion, celebrating the continuation, enduring legacy that defines the Asante Man Association of Toronto. Under the theme to adopt a ward at the Comprehensive Teaching Hospital in Kumasi, Ghana, we come together not only to honor tradition, but to embrace a vision of compassion, service, and unity that transcends borders and generations. Ladies and gentlemen, we share a heritage which spans continents and resonates in the footsteps of our ancestors. It is this heritage that binds us, a resilient thread woven through time that has brought us together tonight. This event not only marks the installation of the Asantefo-Hene and Asantefo-Hema, but also honors the legacy of leadership and unity. Man Association of Toronto representatives. Our theme tonight reflects an ethos deeply rooted at the core of Ashanti culture, a commitment to the well-being of others and a dedication to service. Our theme is not just a statement of intent. It reflects a heart that beats within the Asante Man community. It expresses the values of empathy and community that have defined the Ashanti people throughout history. And it highlights the deep connection between Toronto and Kumasi, bridging geographical gaps in pursuit of a common cause. As you know, unity has been the bedrock upon which the Ashanti legacy has thrived. It has propelled the community forward through challenges and triumphs, and it remains the guiding principle that resonates within the heart of all present tonight. The decision to adopt the ward and the Comprehensive Teaching Hospital carries with it the promise of healing, of
yɛba yɛabɔ esuae ɛyɛ yɛahenya yɛyi no no yɛbɛdɛ ne sɛdeɛ mpanimfoɔ kaeɛ no adeɛ biara no woyɛ no wɔ hɔ a ɔwɔ sɛ ne ho asɛm ɛba bɛgye wo wie no tina soma ase adeɛ ɛbɛyɛ na akɔpie ne akɔwɔ akwadaa saa so yɛyi ne ɛwɔ kokoɔ ɛne ɛde no bɛkyerɛ eti Toronto ɛnyɛ musuapani a odi anim ɔno ɛna de ɔhema ɛbɛka ho wɔn akɔ nana hɔ na wɔn akyerɛ ɔhene a sɛbi sesei no ɛde no kɔ abɛsa akwasini nyinaa yɛ nana ho a ɛdeɛ na mɛbɔ akyerɛ mɛ sɛdeɛ ame a wɔbɛka akyerɛ ho ɛyɛ musuapani n'anim yɛbusuapani no wɔde nana mika kɔ ate ɛyɛ baako ta bɔnfɛ ìpàtɔ nana kó ha no a. Vous avez dit ça. Kan ma also. Ya wujuwa. Dai ma of Japani. Madaroma. Mona botsa asia. Ana mo hwɛ ma ɔde hyɛ nyinaa. Ana sabi. Muyi nipa baako. Sɛ ɔmra no bɛda mo ano. Na sabi. Ɔma monya da di no se bibi kyɛ na no. Nanamse, nipa a wɔde baayɛ sɛ enti ɔbɛsi bibi kyɛ ɔyɛ. Ayɛ ma nipa. Nana Kwakudu Asrebo, Otumfo Bresciani, or Hennessy. Nana Kusi a Japan Apel, Otumfo Kuntihene, Otumfo Brimpon. Nana Jan Kwasi, Otusevi, a Brittany. Nana mayasa punya amat. Sabi rimpuma sia dunia. Ye sɛ ana kwa amoi. Na mwana roma. Abjapani na hima. Sabi busa be pronto. Nipa ba ma wo mayi no eno mu na ma. Ana roma. Zio.
Busabani, and then one out. Jimmy Busabani. When they approve me, I am poor. And no one in a push on my home. Sabema young farmer. As I say, the very night, the penny for why are the world over? And that's what I want to get. The penny for our mentality. Yes,
Gracias.
Ultimão lá da Troia.
Tio Bako, I made the Awa, the Mom by a teacher woman who said, Road to hand, go to a bag and my Nipa 9. Nipa 9, go to a bag and Nipa 9. And a movie now, movie or Becky Cam, and the very large or two. How about one or two? So then you may have been like the time we are a static creation. Who was all my struggle to was so for 3 years in Tierney and Son. Tierney and Sassia oversat to a baby, one year, oversat to Tierney and Sabi. Tierney and Sabi, which you made 6 years, one nephew. Sana, Tierney, it is Sana, a yes, I hear you, Monia. Someone, Mama and Sad and Yajuma. Mama Sad and Yajuma. Asante. Wait a minute, now, the vast road to Asante here. Now, in the Mupa from day one. The seven in our mother generation have put election. They will be that. The bedroom will not on one level. Who must have any money? Who say I was? As I discovered a Papa North America from 1982, Yama Ahini, a name of Asantamaya. 1982 Papa. December, yes, here you go. They said to me, and I will switch you. Something the way about open, something the way about one. You will cry, you will. Who made this simple harder? Said the air free. And that the cross up on the summer person. The dear yet just give. One propose here, prone to fall. They said you tear piano or hear about open. Yeah, wait, I'm waiting. High Commissioner Cassan or can be used to say, for 25 years. For the Central Hospital, you see, this said, for sure, innovative service. But here they are, over this one is a window back, Central Hospital. I said that any Monyama. Asante man, said your country is here. Say no. Remember, Moba, Munyanya, Moye, Nanti, Mobe. Who do you have pending? What's he say? If you start today, what's in your name? You know, I'm going to get back. As I say, I'm going to play. You may be in Yakunasa. Some of them once. Yes, sir. Yes, soon. I put a Sunday is good. Yes, soon. The Sremo won't come home. I'm going to get back. I'm going to tell. Where am I open? Internet. I'm going to permit to my company. Without prior way, we come on. Yeah, they will be back one. Sama, salute for the person. For CNN, yes. Me any year woman said, me to my pa. A cool sensible and a good dream. Now, the dear will be as I folk who are what what in camp. What in pa. To be able to really to say, that we young people to have a time. What Chiramo, Amania.
Ipse yɛmfa mo a moadi kan nea wɔyɛyɛ no ɛne tena mmɔde ase no na mekyerɛ ɛsankoma deɛ monko nkɔmmɔgye nti yɛbɛyɛ a yɛsɛ wabɛdi mu adanse yi na yɛsrɛ nyamea no sɛnea wɔyɛ ne nyinaa wafrɛ nhyira yɛnko so amen. Zio, na nasi kasa no doso yesra mo. Je wenti dia ba yo. Na kasa wenti dia ba ye nya bedi wa dance. Nti yesra mo kasa no. Muntie dia kodwom. Yesra mo dia bedwom muntie. Na nasi wa ba kasa no se ka ko ba boja alimu ha anka be bo aye pa. Zio. Zio, nanase osremo aya beti agrowa, ekasa do dos. Zio, nanase mo daka so osremo, mo daka sa osremo. O ile sade ezo osremo. Mo daka sa. Zio. Ose ebidom ni o ma hyehyɛ ya aso nti o kasa kwa ne kasa de yɛ dina onte sɛ kasa no a o ka na no wote zio ose anda se o ba sua amade dia ɛne ni nyina ɛne ma hia ose na no makasa ose na no tumofo pa ose enati esiye ni nyina ye nyame ose asantefo kura yate no sese wo hwe ni yo kura akoya yefu biere na ko zio ose so ba so asante dia Nesse se unya information na free mentia. Senya sadia mo be krobia se mo ka. Oji ba ko nya ba ko. Wasisa wose wo yo he na mo ya sante for dia. E de se de di krok fe sa de di krok fe ni na free mentia. Si etumi Ose etumi ose sante hene obie ni wo kana mo sasante ne kasa ka wonya hwan se wo di asem no kokko to ko ose ko je free ose na ya tufo ha asajefo awose bafa keso me de ko na nya ready so beso ose esa dia na adododie bi de bi a o pedi na asante so ose asante ni oye ba ko pe eni sike gwa mo besu dia ene mumie tie ni yie ni ensua ni yie so ba mensia se doctor ti wo engineers ti wo o se lawyer fo ti wo o se asante kwani ko bia so asante ya wo pante fo ni no àwọn afọ́yín sí wọ́n òsì kúrò bí ẹwọ́ gàdẹ̀ bí a níhìrì wọ́n ẹni èsè mú fọ́yín náà àsàtí ẹ̀sùn kọ́ òsì tẹ̀wọ́ gàdẹ̀ bí ní bẹ̀bí àti sàsàmìtì èdè ẹbí bí a yẹn fẹ̀fẹ́ ẹfẹ́ sọ̀rọ̀ yẹn ní òbí ẹ̀dà yẹn ní bí ọ̀sán yẹn nana ká yẹ wọ́n sí pláyé o bèbèrè tí mi mú dà ọ̀sán àpò àná sọ ní ìtàkùn àná máa ń yẹ kẹ́lẹ́
Anama mo ba no se be ha ya kwanto mu. Ye ni asase bia wa ha. Jepo. Se ayamani ayesu. Ana ye dia beboa Ghana e kura ye fanko. O se de wo mu ni sai. O se to kwanko ani tmakase. Wedu kasa. Yeah. Tama so frozen ko. Na dia die. O se bibi wo dia, na die ntra. Bibi no mo a, na die ntra. Sasa dia sabe bibi ni wa, o ntimi sesi. Parce que toi si c'est bon moi munya munim ere boni mo se fate ko ka o bia ni akoka ewura ko pe ko ka wase akrobe ni edi na ka mo mi ya pe nya ko bi wa sha so so mu da se no ka cha wono no on se ba ko bo mo ani nya bibia ye kama e bisa santi amali ye twe on se ni nya na ja bo ja on se un paso a su dia ani obi shawo no ja bibia ni ma jia on se ha ono wata ye nya ya na bi on se ba no ya 22 years and now was 70 years so Roso ni so sere en for don o se nkan bu abutra ni number 1 o se Ghana for bebre se woni mu abe 90% jawa e yesu ani bai mama ka oba ti ase ọba ọkọ ana yẹ dẹjà ọsẹ adẹnta ọsẹ tẹbi ọka ọsẹ yẹ ẹmẹ nìyẹn nkọlẹ nìyẹn sùgbọ mẹni ọsẹ wọn ti nkọ akọrẹ ẹmọ ayẹ nkọyẹ ọsẹ ọfọ bi fi Ghana pa ẹmọ asọ pẹ yìí kura ya oka ọzọ kọsị ẹkwọsọ wọnyi mụ na ama nso ya mụ ya nna nso ya mụ ya sisa ya adịrị ọba abịa dị ayẹ bẹẹ abịa dị ayẹ ọsị ewu esu nyẹ ọsị ẹsẹ mụ obi ntu etu esi kakọ asa na wakọ ẹtụọ na ada sɛbi ewu sɛbi ɛkɔrɔtɔ ɔkutɛ ɔbi ahu ɔsɛ mo yɛ nkɛ nukurɛ abusɛ yɛ paa sika na sɛbi ɛbɛ paa ebe gu awɔkɛ wɔn kana ebe ebe gu ɛsisie ɛnyɛ ɔsɛ maa mo nyɛ mɛ sika mo nya yi. Munje di yo so no ba be ko munje da so ya ti ya ga o si different kaka o se mun go mo ye no o si mun ja o ba sa ko ba fro bo nya o ji o se o bo sha o bo si da na shi o so bo o ja o e ba ku bi o mi ansa e na bi so mo ba ni hu ba ma hu ngugro mu ya ẹ̀bá ní mẹ́mẹ́ nyina àmọ́ ẹ̀bá ní nso apá mọ́ ahwẹ́ asẹ̀ yẹn kyerẹ́ ẹ̀bá ní hwee òkúrò ha ọ̀dì ní wíyẹn kẹ́kẹ́ ọ̀fọ̀ pàṣẹ ọ̀bá òkúrò wọ́ adé wọ́ ọ̀bọ̀ òdì ní wọ́n sẹ́ ẹ̀bá ní fọ́ ọ̀sẹ̀ ọ̀sẹ̀ òtí ọ̀bẹ̀ Você quer dizer que você compete para ir na North America, Canadá, na cá.
mu a yɛka asɛm a na tete ɔsakɔni nso ado mu a woka asɛm yɛ tu na na wokɔ akyi so ɛti mesrɛ mo gya nana mo aka mesrɛ mo wokɔ da no deɛ akyi a ɛma wowerɛ fi ɔse nana kasɛɛ ma wo ɛti no nana ma mo di ka bɛsɔ ayɛ ɛdeɛ mo adaro ma adaro ma obiara mame bɛ fi ɔhene ba ɔhene bɛtwɛtwa bɛdwa ahanan kama bɛdwa ahanan nana bɛtwɛtwa bɛdwa ahanan ɛnako abusabali nana bɛtwɛtwa bɛdwa ahanan Kodwa akwasi ahimfa adaba yɛ ɔkyea mi sikadwada na nene ɔte kɔkɔɔ so de hyia obi a wɔadeɛ na nene ɔte ɛkɔ kɔfi na nene nabigyame na nene kansa ani na nani nyinaa na mu aso otumfoɔ ntam ne ntam kɛseɛ aka sɛ me akwasi ayi brada aba mede kutupa kasadɛ ɛbɛma ɔhene a ɔbɛni baabi sɛ mantu ne fopa mankyɛ ne kwankyerɛ pa a ɛtu na namta piaw akonya bɛ abɛyɛ mmeranteɛ ɛdi bɛn na wɔde bi nana adom yɛboa Pabla Amposa Bois, then I now say, Bosu, where you picture my another. Then I now remember to see a boy when I'm there before then another. Say that day, Toronto and Santa Maria said near Toronto, renting here and say here. So, a friend of the park area and the member, Samama, the two people.
Report on it. You put it on it. I will put the big gun. The Pajasi, and then saw the double joke. Inside, temporary. And I was from this with the white. I need to the west. It's a mission. But I'm not one. I'm not to the people. And I'm from the past. From a real. Some year. If I was so German, I tell you now. I'm a year now, so this watcher. I'm it. Why did you want? Why did you? Whenever. Madame, my friend, also a you. Maybe a friend or a French. If you go to Peter Pool. Maybe Papa, your friend or say, a year palm, Nana Bros. When I could get better people. And the back of say, and a woman. They try to form a toe, Pamo, and here. Eti sede ni jira ni na nanu mo eduma pa o ye na me be twaso na me jira se na efreme anopa ebia anato snow ma yi ya de kwa chese de de ta ho se ya de se bi sisi ni me ko pele de o boa from it, I go back here and I do the super brother. Mama, between them. Yeah. What are these for?
say say. Tene asadema ku o toto. Omo yi se mi di. Mi komenia bi shai. Isai ya le. Ana fe ma no pa. Masa you super masa. Ne super chia na ba ba na ta ke sia. Why the rule? Why the rule? I say that. Come watch it.
Wanchi, Kwamo, Amogom, near Assyria, Sende, Toronto Santamai, or why you sending up for Winia, Messiah, the Yale.
akɔdwa a wogyi so no nana mta sɛ ɔkyerɛ sɛ nana deɛ mefiri baako so amade adwoa Toronto me na meyɛ kɔna ne meyɛ asantefoɔ akyea me hema Toronto medidi nana ekua bema meyɛ asanteman nkɔsoɔ hema So your friend me, Nana Ekuya Owusia, me Dianani, me free call bombe and he said, Mena me ya maba wa hima. Pacho, your friend me, Nana Ekuya Popia. Me free Antwerp Grobo. Me papa ne. We are here. Me Nana Bokuhima. Nana no me pomo choya friend me Nana efia support kuma. Me free Asante Mampo. Me di my rent hima e Toronto. Me pacho your friend me amasewa bifu buokro me ye jase hema Your friend Nana Amafolua, me frate Margo, me ye Nifahima. Nifahima. Nana ama enimedua asante mai sana anyuma. If you tell my junior, we are the enemy. Toronto, Asante Mary, Mr. Minya, Conti Hima. Midinde Nana ya Osuwa Shreme Sikafo. Me ya duanani mi free barekase Adam Kwame. Me da mo ase. Me ya Toronto Asante Mine Ahema.
yɛfa nanani otumfoɔ nsia na mu nananom a wɔbaeɛ wɔbɛyɛ ama yɛn no yɛgyina ha na aseda ne yɛbɛda aseɛ na mpanimfoɔ se ɔhansena wɔne biribi koraa no a ɔpɔsa ne nsɛm nti kakra kura nana kyea me yɛde bɛsi so na ade ama nana otumfoɔ nsia na mu ne ne mpanimfoɔ nana buroni nsɛn ɛduru aduonu nan nsɛn yi kura me nsɛm so Bia, adaka. Police. Country. Any woman. It's not that's a move. That's a song. Zero. Nana no mabedi asante maso oslamu sabu medu swa monko ose apart from something over free more what can cry you ngaso say ko biti cry ọsẹ mọba lábẹ adéjẹ mọsọ ẹwìẹ mọsọ ayé mẹyìn tú pa ọgbẹ ẹgbẹ mọsọ dẹ́nso ní sẹ nínú mi tìyà òsì bí àmì ẹyẹ bí yẹsẹ ọsẹ mo ma ẹnìdìsọ wọ ẹnìdìsọ wú. ọsẹ àgbẹ̀mẹ̀ mú pàdé à fẹ́fẹ́ mú pèrèpèrè agonya hubra obi go obi ti do bia aso mi ti bia eno ano ana se mi pa tuma ni sabe eburu ma be di hina wi sɛ ɔkyerɛ ko paa ntoma yɛ ntantu na fɔm a yɛyɛ abɔdi nsɛm a ɛte sɛ wodi ɛno no wia a woma mɔde nam no so yɛnyɛ fo ɔse akyerɛ ɔde mo bɛnkɔ ɛdam ase ɛyɛ nɔɔma a anayerɛ no mo de bɛkyerɛ no ɛna ɛba no
so maame nti maame ɛyɛ oyere ya adwoa ya ɔno so yo wasan akyekyere adeɛ fɛfɛɛfɛ ɔsɛ ɔde ma otumfoɔ nsi anan mu na ɔno so ɔpa ɔno so tumi de aba akɔkyekyere nti na deɛ oyere adwoa yama wa ɔsia ɔsɛ wakyekyere bi nso ma akonafoɔ akona US akona ɔno nso so wakyekyere bi ama yɛda mo ase na deɛ ɔsia na no ɔsia Yes,
Sweden, in the man. You. America
mesen say me do asie kudu me do asie kudanto ya do asie donko a na nanom me mamomo ani tie anya manosi next week so na say wa ye party ama ni kunu wa mensia obi amra hota party all white na meka ba ku ye chatu na me fama me say na happy na na ko fo boy dan fi wa wunua ba achim hema na esa wasi fie bi wo ya go mu a bibi ni ko fie wa di agura be pie ma na ye nua ba prekope na sini ko bi no anka bi dia sasa bi wasa kapma no anwako enti dia wo yira ye nyina echi na sukura ade fefa wa ye onde wa dia ba de milo nyina ba nsani sika wasi ensan fa pie ma nse wa dia echi enti na yeso sa ye wasi o ndakwa ya misha oh my entire
na de chere de ko pa cho mo famra me pa cho mo mra yo chama ojumo mo mra na na no ma trust ya che e che mo masa no ko to be Now,